You know say na amedi. Ah, bra. Na nifa ni fie wo sesa ne nyoma yi. Madam, you are Unime. Na se me ni mu kura me nim se nyoma yi obi di asese yi oti ha yi. Obi bai. Ke ya wote dan ye tie de no yesa. Me ge no oba me na oti ama han dan ma wo. Masa to nyoma guma ma wo. Me frɛ wa wo mfa. Ma ba ha 3 continue days oni ha. Bibi na ato no. Bibi bai, enti bibi bai onkuta fon. Wa frɛ no. Ma frɛ ne sa wo mfa me call. San kwa se woni ya me mpɛ no. Be ma han dan ma ato eniem agum. Wa frɛ wa wo mfa 3 days oba ha woni ha. O se be ma foforo ho. Da bia obetena fia de odia no. Okɔ no oba da bia sete sa. Enti na se me frɛ na wo mfa. Sister no to. Sister ne mako. Ne mpɛ ni. No so wa frɛ no mfa 3 days ni. Ena ma hye ne kutu pa ma. Me se obi akutu pa. Kutu pa se mo. No kra no wo ka no. Ma de bufu. Wo hye na bufuo. Be ma de wo to ade ma oba na so odi nsemu sa. Oyenko be ma na ese die. Ya. Bra. Ya enye wo to ade ma obi. Na ni nya kasa enkoje. Ade na hana ma enkoje. Bra. Enye nkura sesem. We nko ani ne ma to ma no. Aka fridge na mo do na mi po bia ma so. Ma mi nko so mu ya. Fridge. Me ya John. Oni se betinya na chewa tu. Nsuo yenko yi mu na yentam fu. Aya robbery na wo. Ma mi nko so mu wan. Robbery na mi nko so mu ne kotam fridge. Ama. Hey, geni pa so de. Wa bakuma sifie me aka che so moni na wo. Wo ba ni pa obedi ka de watena se. Aka fi hafo nyina nsama kire. Ona ye obonsam. Ka ne nka de asi. Ona ye ama na ni pa bia ko be ka che bra ne se bra. Nyanto boase na de obeba. Ka be me na wonim de asi nyabote. Ono mom na susu da guma bra na koma. Sister, fridge de mo do ti dey. Na oni adam for be me bia friend no me so me dem ntimi dodo. Bra asem bia ni wonu mama. Ana anwumra fa boys am ma fa fridge. Me ntimi nsom. Anwumra ma fa boys na asem bia ni wa nyere. Yan fa ya monka. Nti asem me nyere. Yes kan de twa ma akoma mra from what. Wo ye be man ka be me han dan ma wo. Aye me nwa asa oni nua mema. Wo ye be man no bi sa de we di wan ka be. Ama wo ye ni papa ni friend so wan fa. Fu kuta no. Adai wo ye di ni pa. Tambi so mo nyen ko bo. Achabra me fa we fo. Anwumra ma fa. Anwumra ma kam fridge ni na. Hey, what a shock no. Eni kwai so mo de ma awufuo. We ye what a shock. Ama ye ni pa boni ni papa. Na so obege na nkasa na me ka ne hoje. Me ama wo de president e de twa me mpoa. Se me baba wo ho abaji president keke so me bafia on ne ka chem se we nye me hwem so ye we ho we ke kan se we ye se enso me baba ji president ho me ni nya kasa ba ko pe ama di batam wa abontefo nyina hu se me tumi top president me ma do me so wo ne ho again wo ho de asi wa abonten so wo we oni ni kwanyina o chirechire mu ko woni ni kwanyina wo ton ne ko na abatena kumase fie mu a wo beda ho so enye wo bia ene fa dada fo me fa nyinam ka me betena mu a me mato me ho fu se me ko tena ba bi foforo se ga me tu firi na me ko ba foforo obi be ba me dem hello sister se me sia bo no so mu de asi Hey sister. se de na aya no se wanya accident se ne ma bi yare se ne fon na yera se de na ato no